ɛno nti nipa ni bi afiti ase ɛkyerɛ do wo nya $1 million no wo bɛnya 100 cedis fama me ɛso yɛka ne nyinaa bɔ mu a yɛbɛnya Ghana yɛbɛnya saa sika no yɛ eti wo 150 ni magye na dwa wo kɛse so obese so magye aka na afei nyinaa yɛahwɛ ne ayam na yi nti Prime Minister Pacho Accra mbɛka ya no moto aka bɛgye sika ne bi ama me mo nyinaa bɛgye bi MP4 nyinaa bɛgye bi ama me on patam hɔ ɛdan ɛwɔ hɔ nyinaa mo bɛgye sika ne bi de abrɛ me na me ka kyɛ mo mo nimre na mo hwɛ ha yie asa nkra yɛ mo da dodo Kraya mo da dodo eno munya ewibenu na mo hwe wenu na ba ma mo motimi anya ni munya mo